yo abusuafo mechechia mo mechia Gana empanifo na ahemfo nyinaa ne ahema adepa anya ache ebiemu a na ebeda twende ampon obatampa ne nufo dɔɔso nufo ntabra ba eso amansa nyinaa nom ede na se bebre ena ebekasa kakra ade afa tuntum eho ade a eye tuntum black black stew ade ne fo no akonya tuntum akonya tuntum aye tumi a ana kita abusua ana omani nyina etubo won se abusua biara no aye minority but they control the majority sana the presidency a ministers and the president won wo be yomu nyina no aye minority and they control majority if you say eye tumi a ye nyina yaka ya adwena bom no bia de ne ho ma ta akire na abosum nduasa abosom pem abata akire abaji amane na tum no amunum ho da no na tumi na eden ayadwuma eti yense hine keke yense ohima keke ayabusuo na bekati apam ho no matoto no masai ahwa hine no nia osefata yebedi yanim saa na oba abato mu nso a ombane na yabusua no nia sasai yaketi agbo ho nia yi ni obedi yanim tienya yi ni wie pe tumi ekita no ano nama emra no ma ye pani ye no esronko ano ba ye pani ebedi odikani ba ye odikanfo a eye sronko eti aye tradition ye de chichiri wiase ansana odesane beka se obaba ye politics no efri tradition ni mu ana baba ye politics a ene ababa ye ade a yes yeto aba ede yomampanyini edi first stance no any movement no yie pa now abusuya ebehia na emumpanyini atena ase na mrewate na atoto no ma ayi no mo de aba be kire abusuya ne nyina se nipa simasi ana yehu se odie ne mukan a ebeboa ye eno na nkyira se ne ye anyi no wabusuo ne mu no onyo de hie o oye ho oka ho prekope na mu ye hwe se saa mretia ne don no mu na ye de ye saa de no no bedie ne ma ye de ne kwa gwa onko sai ne ma onko kasa nsema ensem fata etie yi saa ne pa no wie pe na busuo na mu asen ayi ochiame ayeka se otene ano edi ensema achia no obetretre no edi kasa dodo ne kasa hodo munti ene ababada ne ochiame ndi ochiame ni nia oye akasamafo emma ohene no ti so ohene tiagwam na odi asamo a anaso osuma ama kwasam na obi a eye de kasamafo no ochiame no ana ema no ye den ekọ no de achiampoma ede akọkọ ye den akọsaman na nipa na ba ebra mo de ahye nipa nso mfamra eti ansane ye besi hene no ewo amane bi atetefo na ye de to eye akonya tuntum na sa akonya tuntum no ano de me kira koye faso a ye punu no ana akonya tuntum no ye den eba de me de kira wo se akonya tuntum no ana ye de to me the seed of the gods, the seed of the spirit
the powers of the spirit. Eti akonya bia da ho biara no ekwatumi a ensuo ne ade ahomebre dan eka ho. Ese ye wie dwumadi ni nyina ye de bekonso manadwo na akoye amane ne mamre amane wo ho na ya hyekoya ne den na ya dwura konwa no awo nsunum anadwo dasum na ye sade be ni nyina. Efise sa konya tuntum no ompia wia epie anadwo etetetefo no de okọ agira mu ni nyina no sa konya tuntum no yemfa ma bema enkura oba achi enehye ono yefo ne chidom to ashabre watie na chi no wabọ chidom kase ti se bibi fia kire ba oje bibi fia no mu ba oje sene beya ohaw ne benedie emma bebre ene saanya mane nyina kekabo mu wiya na afei akoya tuntum na baba yakoya tuntum niema bi keka ye de be hye apunu no haban ne niema bi ka ho ye punu no na enu adadeduane ano na aiden esipi esita ade na ye tabia ye bibia yeso ya hye menson basonfo aye cabinet menson aye menson no aye abentia na ye di adaduanan aye 40 days sama ni we nyina no ano de akristofo edi so tie ni ye ya bo Yesu asenniam a ne adaduana ya 40 days Yesu ayo osoro koda wa kristofo nya atwoma mo wo no eye osoro koda for 40 days etini Yesu etu akosoro ya hyehyɛ de baba to amane no so pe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  eni sa Easter after Easter na ye bedi no ne 40 days no sa da ne ye ohumda a ehum betu kase pa bansu ato etenye ba na sapa Christopher so esa ne say eye no quarantine no once 40 days Yesu tu konsoro hey one the way abrofo no be fire tradition no at the Abshro Bible, the Bible, the Old Testament of the Bible belongs to the blacks. That which are that blacks? We the Africans. Here they are migrated throughout the whole world. The black race is bigger than the white race. So what you say? At the Bianana day, yes, you also called that were two. Yes, I'm a hunum frama, Sadi Kano. Debbie, I yes, I'm a hunum frama. Tieni, I had the cleansing day. And an animal to my funny winner, but born from a show. A fuck chronomu. A yin yama and yadina, Pierre Frimu. Nay, Chakron was Yana Joe, and a pa and Yana Joe, no man Kakonina Bomu. Na ababe jinapi na esita. So what I say? Esen se ko yatuntumi mu edrunti. Ano ne de amane a ya ne esi o mahina. E wonwa dudu a yekum. Yesi ohimi a wonwa ya yekum. Tieniye. Ne de ya amane na meka say red carpet. Na a symbolize say somebody dey go na nsu yi eno na kire say awohom ane ne pa nyina agi atum say won na wo safata say wo yodan wo ye ohene wudi anim kan aya ni breda o ti ase aya ni breda aya okoda eni se de obayo ohene a wabayo osahene
ade ama abusua no wababa ye ɔmanhene ade ama ɔman ni nyinaa etini bibia baba koro mu bia no wona so na ebesi yakɔ akono so ɔhene anya ntumu a yentimi nkɔ akono edesi de ba president mu a yes president na ye de ɔmammo ni nyinaa no aye sojafo no wo mu nyinaa sa hene panyi ane president so what you say it's army of chief of defense staff onye the powers in free he overall boss of the president it is a wo hye ya mane na awo fie ntutuye ni mu na ye obenkum ye wonimfa ye wo chidom ye otufehene ye wankobia ye okronti ye wo bebre sa amane ne mu niema na na yasesa wo de babaya ministers basonfo aye the cabinet ene mu ne ade nyina ya befadi afridi aba ye komo nso a ansa na tete wo no ye beyi so bi yo hene no so ohene no ye konfo ebi ye konfo ba bi ye konfo ba ba ona ye kuro wura eti ono na se ye si ohene a konfo no ya amane ne amamre ne nyina ne amane ewu ne nyina amre ewu mu no kyerɛkyerɛ amane na ye tumade no ono baba ye ho ne ma nyina eti ohene no esi ne sira so sawati ase ana odi di ne hene te se abato aba eyi president a aye be sofre ke se council of state and cabinet no wo mo na ye amamu ne nyina ho adwuma ne ye hia ye de bato president na nim no wasai ase ye de amakabe aye parliament ne kira se ohene baba ye bibia so bo ne manfo amane awa yimfi eto ohene baba dawuro no de sade mani na den aba sa tumi ye nyamede ma ye de na ma ye kita history papa fapem papa sa niema bibia broni ani bi no no ato ne din se eye taboo eye evil spirit actions enya eti amfa ho ye den enhyem ye chi adwene nkwa kire eye last year mu ho baabi eye Queen Elizabeth wuye no ade at the TV so mo wiase nyina hwe bi hwe enwan ya de bai mamene mu ne yansie na wia yesie na nadwo ayede na broni kosie ohene anadwo ana yeso ade yesie ohene anadwo wo mu su afiri he efise ade pa biara beba bibiara mu no efi tuntum na eden ene pie aye ne patuntum ono ba wo ofiri no ba ye broni so what you say all colors manate from the black color and san ebenya colors no efi tuntum na eba enti akonya tuntum no aye akonya tuntum no enye konya bia ye de toto na se no betre TV so radio so akansem emfata emfa ho tie ne ye pa ye sofo dia enye ye Christopher dia enye eni se konya ne bato ho na no otesu no wu a yaga yebo esi yebo se ye Christopher no afaye ne bebe pre eye sa konya no afo no we ya so me na ese se me badi me na me ba wosika me na me ba ho ye fe ana fa na kwesi ya esa nkatete wo no ye nhwe sika ana edidi ehene ye mu ye hwe nyansani a owom a na adwuru mu do ne nyansam do ne na de hene but enne ye de sika atwa konwa ena man na ye de bre awo ne bebre mu esa ne se ye de sika atwa konwa na nsa yinti no ababusua bia nte wante wa ye de ababedam mama ya twi ye ho free sa ne ma no ho nyina ye kan ko bia hene mu na de nyina ne nyina wo Old Testament ne mu a betima kenkan bia ye den a kyerɛw na so emre ni wo ama me no mienu ma me twa dwene nsi bibi so kwase bro ne ye aeroplane no ewiem hyɛn no oye bibi ka wo ye for the black box se black box no se plane enya mfomso ba ho aha bi ba ho a anase enya accident a black box no plane be hyew
ahye wada ne nso kora black box no yɛ den egya ntomu da ade na etu ne di sɛ black box ade na etu ne di sɛ black box ade na yɛ bibi sɛ carbon paper yɛ ne black na yɛ carbon paper no white so what you say ade no mo two plane di no say black box because eno na be determine enentia plane no enya akwanhia enfomhia ba hunya black box na be determine ni nyina eti eno na baba ye abisade ade ama aeroplane no eti ye pa bibie hu a ye kwa black box no ho na sunsum na okita wiem hyen no ohia obekire na entia sade ma ni nyina ye dem esi eyetumi eti ya ha no so no ya esisa na ya kwa bisa ko bisa na nanom nsamanfo ne nanom abosom se efrida so na sade we ye dan esiye no mama ye munyansa ne munimdie yina eti ne awukita no esombo eti mo se esi na ana ohima ye shatar tuntum ye front ma tuntum batakare tuntum ade kokko ye bobi awo ya botire se ne maboyi obibo tutu obibo kokko because eye enibreda eye okko ana busua no ne oma no ye den awom ti enya leader ono bebe yo kokudufo be di anim ti de se akoa ebokọ okko a na ji odehye so ti se odehye anko a akoa ye den odwane odehye anko a akoa ye den odwane so odehye no nim na mane a wo so ya so watimi ay den akoko akoa enim tieniye se ye fasum anko ahina oye kro no de hia okita kro no busum no ti ese ena abusuani bi wo ho na kro ni bi wo ho a yakofa sum anko ahine a oye hoho ene da babata konya ho so ti ase ya fa akonya ho sum anko ahine a oye hoho de da baba wuram o ti ase etine mesramo mama ye ntuma mpabrika ankasentia amane ayede na nwugya to ye na esefata ye no na kwasebro ni nya ye rich quarter we ya teni o kwasebro ni nya ye rich quarter we ya akamini umienu ama ye meho na de camera akomo akokotwa so tiase se no mo makwan emma ye nga na ha ye journalist want me nkonkotwetwo mo niema mfemma no ade ye de antimi keep ade ni secret mama ya nanwene ho na ahinie eda ho no eye nyame tumi ane ahwehwe akonwa na wote so no ewo wo fie no eye akonwa ahinie akonwa na akonwa fe na esese na ade tuan sese dua sese mre sese samri sese mre tie bu mu yi na ewo nkunimdi mu edi yamfa dua bia ane ade se ahinkonwa yamfa konya bia ansere akonwa a eye won san konye na yesi no so the traditional stool na ya hyehyɛ akwa se da obeye bia to no se si obi afie na kwoto se kwan na si wa wanga se opie fie opo no hu se yes to me den e wa ha ana akwa na kwoto roba konwa ana stovin chene si wa wutimu se we di to me bia nim efise eye fra no ode ne ho na ode ne won so dia ba bi biara no a okwa obitimu ye den esiw no kwan yamfa yantuma kristosam no ntu baabi yamfa yantuma islamic som no ntu baabi ko de nyina ya hohosom a abeso ye besere ye so metra ye nkyɛn me wani mre na me wani enka ukuro mo hine abadwa ase sie ukuro mo hine abementia ase na waye den wanyira awagwabo ase dabi woni wase no wo manyina me da mo nyina ase mo mabai